na konwa din de Esoro Pantu Esio Esoro Pantu akonya ne din no ya na na mutete won okun soro mienu bom yes ya frere Esoro Pantu Abusia sabrei emfonyini ahodo a wani hwei eye Mmɛhamehene emprempren no obaye se wo beso akire yewura Asantehene amamre ne amane ahodo ewo ho nyina nananom aye enti sade akamfo amamre te no dwumadie ne nyina akire no wo so ode aseda piesie eba manhia ahemfie oba beda nananom ne yewura siwia afai amamre di won se obekọ ye Asantehemaa eye nana konadu yiadom ye otosom yensa na kache na afei nananom de nakwa akọkire no dwumadi afutuo kasakira hodo ewo nyina so yewura Asantehemaa wode bema abranti anaso wode hyebranti ene oyo ohene eti emprempren de eye Mmɛhamehene ena wuhunu no nananom madawro ma monka ye ho na ene dwumadie amamre ne amane no yemfa ensomo yansapode ya wode ye ne a na wode asem ensuaye chire no aseda wo ho na aseda no achire no aye afutu eti sabre de aye nana Asantehemaa nana konadu yiadom ya otosom yensa na kache ena nananom ede Mmɛhamehene eba enti abusia emprempren de ye manakwaba na yede no abafie ha nana owusu konto ohene ye ni nkomo bodi ni biem nana owusu konto the third Esoro Pantu da men wo ye nsuaye no nsuaye be se osumi be bienu ni ana Otumfuo aginitum ohene Mmɛhamehene no wo hen ewa have goso for goso yeah okay it is a bi obi hwehwe a obefa hene no wase hene ba cho obefa tepa okay no abesi goso no amane aba Mmɛhamehene efie ni nana akonya no ato amonya no akonya mfie to ye be mfie num ni okay ena moyi de hyebranti ama ne wo ye hene eye no kure okay tiayi nana wusu konto a otoso miensa eye Mmɛhamehene na konwa din de Esoro Pantu Esoro Pantu akonya ne din no ya na na mutete won okun soro mienu bom yes ya frere Esoro Pantu okay wona na de hen nana Esoro Pantu wona ku Esoro mienu bom de Esoro Pantu eti enigi aba obi dase e wo Otumfuo ho ya sa aba Asantehemaa ho so ba be dase nti ye ba ya enu nti ene ewo kumase abonten so Otumfuo nsam Otumfuo wofa ati Mmɛhamehene so ye ne papa ene emudi mu yedi mu akonwa ne akonwa ketwa okay Mmɛhamehene no ba ya che munchin sei buru be 200 years ni na mu free na mba ye free denchira Otumfuo se tutu ba ne edi na ti bae ni nyina ne free denchira ba Asanteman betna kumase amakum e free ho ne tu kotena akuropon ye frɛ ta denchira ta denchira e free ho ne se tu kotena ba bi ye frɛ nkwanta nyira ene ntensere e free nkwanta nyira ne tu kotena ba bi ye frɛ Samu from Samu etu Mmɛhamehene ya ne ye de atena ho abesi nei abusia ye bejawo na mwakwa akoye amamre ne amane ahodo e wo ho bresem no ye beba na ye nu asa bedin ko sabo odi ni bi wadama Esoro Pantu udi no ye frame nana apia nuama ayoko hene Mmɛhamehene pia ohene dase ye abusia enti sabre Mosono Pantu Mosono Pantu ena mprempren nananom atena nkonwa a ewo Mmɛhamehene wo mode no aba bekire na Asantehemaa nana konadu yiadom enti semprempren wo hunu se nananom etutu tatai na wo mo sa de na ba amamre ne amane kwan so no saa na wo se ye eya amamre saa na wo se ye ne so aye akire no a wo mo abeda ase awie no ye de ne bekire na Asantehemaa na konadu yiadom otosom yensa na fe nu akire no se nananom ewa futusem ensam kaye nkura nhyasem kokobo ene afa ne gidisem bia wo mo aka e de akire no enti emprempren de Mmɛhamehene ohene a wosai yagena tum
Europe mso ehunu no nananom so age natum ena amamre kwan so yede ne beche na Asantehemaa one na tena nkonwa ene nananom apia wo mo ekoi enti abusua amamre ne amane de wototwene enyeye se woto amamre ne amane atwene enyeye emfie num ni ya wo hena no wote so okwa akura nananom ye ntoto ya ahodo ema bibia eye kama kama no eno nenei uhunu se wo hena ye ni nkomo kakra bi eti nananom wa ha ya yebepese ye ni bi bekasa na yebisa wo mo se ene dwumadie no wo mo firi hin na ba hene na na abesise Ebusia sabre krowra Yero Otumfuo se to ababio Asanteman nyina wura Yero Asantehemaa mo pia so ama kwama dehia ne nananom atena nkonya eyi wo hene fafese enti abusia brembrem Yero Asantehemaa Otumfuo se to ababio mponinamwa ono ene onum so bi de otio krawra ne brawra ngoma so Yero Asantehemaa na sabre wadru ha nananom wabema ne dehia akwaba Nyasapo TV suni mididi asuna ba Kofi Mensa Abrampa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame